didi wo first no ne yɛse didi ma yɛ asena me didi wo botom te sɛ yɛ adane o wɔno bɛdidi wa yɛ ase wo wi ɔbɛsɛ didi wo botom asa aka ho enti ɛma ya ba no yɛma yɛ ni ankasa ɛna hɔ na yɛhyia bɛɛma yɛfiti ya ne yɛasesa yɛ nneɛma nyinaa ne yɛgyidie yakoma ne yɛadwene nyinaa de aka ho nyɛ bɛɛma bia na ɛwɔ dɔ saa na afei mɛɛma nso so a yɛmpɛ brɛ ya ne yɛhyɛ dɛm a yɛdi nsɛmɔne bi saa no yɛnyini a ne nyina bɛba yɛn kurobom ɛnɛ na wohunu ɛnɛ sɛ ne FBI fo ani abra Game Boys ɛnɛ Game Boys dimrika na FBI fo ɛsa wɔn no yɛn sesa ya brabo ne yɛn tete nneɛma bi so wee kokɔ wie duabɔ a yɛn nua bɛɛma yi enye wo no bewu wo bewu meka sɛ enye ɔba odi kan eni a ɔde saa deɛ we yɛ no na aba bɛtena ha yi yɛn nyina yɛn fa bi mfirim na sɛ ne esi kakɔ sa abrante etimi nya kokoduo frɛ yɛn ɛka kyerɛ yɛn sɛ ampa wetimi atwe yɛn nua pɛɛ di a ɛne yɛn so yɛn ne wo bi kapa kwa homa ne so na me de me nyi ni so obetimi adi bonus ɛgya da kwa madam me say abai wa wunim do kasa samwa no me patron a me nim no o se woni wa twempena 2 months ni na wo hia no no wabɔ ne container o pon ne ho wana wakɔgye loan watam sika no 120 million ofra wo sister sa waba mu kuro mu ba bɛyɛ ɔba ho ade na de di kan ɛyɛ no sɛ wo kɔyɛ ɔba bi ho ade madam we de sɛ ne nyina yɛ nyim no sɛbe obi nyine bibi pa ɛna obi so bɛ ne bibi no na yɛ wase no kura ba yɛ ne minim no menene na atena bosumi minu no na menene ntra enim no enema bi a oyeye na mama ye sɛ no so yɛ dɛ metam sense kan sika de ɛwɔ me hɔ na kyɛ sɛ wa first kan ampa sika de ɛwɔ me hɔ ma ɛnyɛ sɛ bi a bɔne kwanso na emom no mo wisa no sɛ emra na menene te no emra na nema mu enye no ne efiewura na yɛde atwempena but no kureni enam sɛ me no minni baabi tinintino mankasa me yedin na me yɛde na kyɛ sɛ pa cho gina ho ga ne dan na wo ne tim me pa cho an ɛna no ne oni fiewura atwempena no ne atwempena because wana win wan ka hwe man ka hwe because me no me ni baabi da because sɛne anim no ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔkɔyɛ adeɛ na sɛ ɔkɔka ɛna no so de wana wɔ sitie no manhwɛ yi a ɔtena me ba bɛda wɔn tena wɔ sɛ me yɛ din na metena ho saa etia no tu no wakukuru ni sika de ko sika no deɛ ɛwɔ me hɔ sisie a me no ka sɛ yi etu ba ma na na sɛ me ka sɛ me mama ne nnɛ ana ɔkyena na matwa mo ntorɔ nanso sitie no me nso me de kɔ sika no me ne kɔbɔ me bra na de braba na de kɔbɔ na 2 months no e de hwɛ no wa hwɛ na wakukuru ni sika bɔne adwene ɛwɔ ne tirim no ɛno na ɛnɛ amama ɛdɛn ma ne sa me pa cho da kwagina hɔ maame na osu nu fie wura twempra no kwa pa cho ɔbɔ yɛ ne kreda me say madam sɛ gɛ no ka no korɛ sales na ka no korɛ hɔ a me dunya kokon kan awiya a ɛnɛ ɛbɔ ne wanhwɛ ya de we me sɛ boy bi ɔfon so no ɔboa bɔ ne sɛsia ɛbɔ ne sɛsia wɔn kan ne ɔboa kohwini ba wo me boa me boa ɛne wo ne bɛ so wɔ wiya na ɛbɔ me tua ɔka bɛtua wɔn so wɔka wa so de hwi ɛde nyakɔ sɛ ɛhe fa na ɔde nyakɔ sɛ wo kokuguma ni ma sɛ ɔn sɛ na me tua ɔka sika na wo me ha wo nya ne nnɛ unta nyane tina bega ka bia safa me ko wa bodam ene eche obe wo be yo bi tuali wo me wo me di kan e fie wura wo me ne note na wo sa ni e fie wura na ye wo ye da na wo ye me choka wo ye na no kra na ye pe ka ye no kra me se ye no kra me hu ampa cho ye no kra wo boa ampa cho ye no kra se de wo ka se wo si utase a wo sesere papa no wo fie wura kro na ma ye no kra da se otna studio ho enye no kura ho wan hwe ya again be ma boni bia na hu wati akwan hu ma san na ne bia no bra me pa chaw sika no o se loan wo da wo sign bi na se na wafa no se wantua wo nso so ho be kire wo me hu ba bia ni ho e be kire because ono no di no ye wo ono mo na be kire no
onu dim na onu mum ne be no because me de me ko say me kwa ya be chine sama no nti onu no bibia e yo no because dimi na won tim no me do me minim say gani ko hwini sa na man fa no na me tua ne ka be bi o be wote no ba twa won so wo ka wo because wo tu on sa o tu on sa o 20 million na o kan mi sika wodi na mo sa sika wodi fu ho emo sa ana wo ejina na tete say check it sika wodi fu ho emo check it say emo sa say o bete me say o bete no me no ba for picture na ntabo ntina e wale na ho na be hu fi de fanti na kono we additional for senior nyansa enam se me mili ba bitintino enuntina wo mi ye din na me de me hwe wono na ma fa me plan wo mi wuti ka me se wuti sana wo se ehwero ne dem na wo se ehwero ne dem na wo se ehwero ne dem na de one ne ye de eye wuti na ehwero ne na wo mbume wabodama na se wonu so ne biriwo me da se yo ya da se ya me pa cho se sika no enu ne hia yen yesre da be na ne sabe kan sika madam me de no kure ne nyame anim wa wo ne me ka se me nim wo girl na me nim no ana se se me ka se sika no se be kan wo nsa ana se girl nsa na me na me ti he na me ma de me twa won tro me so me de kobo me bra ni sika wadi bia no no so ma hia so ko se onfa na sika na de ya dia me kan to nyame no kure ni pese na bibia no e kan anya wo be wu hey double dating me se de plan e kan na abrampa eye no kore man pa cho ye no kore na ye danti no de ko se ufiewura na ufiewura e de no hu wo ne no ko e mo kwa so wakasa ye no kore abri woni asem bi aka yo bremo e na de aye de agere e friend sister no na o kire ba bia o wona ne say makavi mu di police for koche no because I am kwase asem na atam obi sika se me fe ma no eno ane say wo mo me mpe yem friend sister no no kire ba bi owo niam police nkoche no ni anyini sika ma no tiawa na abram pabrem because bank for ba be twetwe no twetwe de o ma hwe no malady me da se pinyame o hira na wonyo kese ne enche ye tiefo ne arefo malady edi kan obai me ka chense se de abrante ne kan na fidizu nyame na atua ne kan no nyame na atua awura yika adenti malady hwe enipa malady odi emede si baabi malady hwe sa die we ya nsi a akadwuma abrante ne di nkan meto bia o so is coming ah wo de sie na mu bu krofo jo sika fo efa ho malady hwe ewiase ye ntra ne sa ye won koda bebre o hono mu a wo mai o madwe se o mu nsanko mu nanka ana o mu ne mema bi eye sa ne mai on se me ka se wo question bebre busa no ebetima ko ba se 2 months mu no ma ne woro no ho e de kira brofo no ebetimi aye sa so on enti niema bi wonu mu amu ya ka wo sire chese bi de wo no ga we no nya serious ra beta e wo ne niema bi mu so on ne niema bi wo ho wo ya wo nti de opese ha pictures na mo de edada brofo no ha de wo de ka ho de bi ben ba cho de bi mi de nka na ha de na mo de ha de na mo de aka na ni achi eliste ka na no pancake na abram pakasa eti malady hwe abrante ne scam no scam awurai they say was scam aduma na di no ya wo ye ho hwe anya yie ebi se mra emaya no bebremfanya adisua abemai club ase na azu ko je malady mi timaya ne biase wo ko ba bia sebi obi ekwaji nani minisi obi o ba bi o hia ne dofo de nanso no malady ba bi akoshi abrante na aka ya wade kwaso ya gine tena yefie na busumi mienu watim ne na betena ufie no malady se ni kwaso o ye saman so o ye hwan unim number na unim ne sister ekwe betu kwa se onhia ni se da o ebia ye fon so ana onim ne one ne sister na kasa e maya ne bi mfanya disua awura malady oni case bia ye nka no kra nkyere no edu ba bi na ba na obedi samfun se ya ye nka samfun no mu asam nkyere o fa ba ma wakwa busumi mienu unim so ye criminal ade a wo ye nfa ye sem hunu na de le shaw dem ena mu bu krofo iPhone so no mde yo wa tabu de adwane de ade odi mirika du why wanim se fie madwe ba ta aya wadu o nu ni betiri mu abetra se ye nkwa kwaje fa abi ni da so abi malady we on watu na no watu na no ani na na ye pe no mistake ade bi wo hamu ya mu nsu anyansa won wakohia wo ba be ma busumi mienu se betena mi fie ne enware na malady sa ne enware
omu mutra mfie nsia ne mfie nwotwe kra malady awade ne koduru sei na busumi mienu na opemu awade enne wahu dia kwa wie wo abrante no malady mami ka bibi nkire no so obetimi agi atum se sika no ho sa sika me no ho ye no malady enne ahia no meka no kra pa akire ayekwa kuda ko so wanwan no se ahia no malady IBJ so obetimi afa mun fra boy no se obetimi afa 120 million dia dwane de malady nurse na nsan no wofia ye be frefre we anabusa na ye busa no oni we no na de na bibi wo mo ntama malady abrante ne twen ma eti no watimi afa sika de dwane na wontie ne yie malady ne kwa monya ne frefre malady mon fra da kwa no wasande na ye frese wo mo be ya yia malady oni mu a wo fie ra ne number for Debbie obey wo fie ra ne number ABJ mon fra boy ne me hwese wo fie ra ne number mon friend no e che wo fie ra number ne fie ra me hu ne se nana brampa abai what in some bebre sie the way ho ye no me think capacity what in some bebre sie enti malady me de se wo abaya wo te ho na malady nipa betimi adwene se ompra ne nipa sumati entansi bibi niu ne ntem a otimi nyina afidikase yeso emeka se bibi won ne ntem edi enkomo na ne fiewura ne di ehimfa na ya mota agina abrante ndi sentrim so oni baabi danti no se na brampa mai wan nya kafa na memu wa no o mani da ho sa pepepepe woni wotse na wo hwewo na wo jimi obi wa won ka hwe but kwa odo be fa so wo nsa begu wo fi so mo ajimi o munyimi ye eti awurai enu kradu ma wonka ne yehu asem papa ye ka bi dia ma no woni fie wura twempra nam se abrante ni ni bi wakofa no odu ko club oton samba ko eton na ma wi yenti ufiri se no ano no wanya be ma obeware wo ana odi wachi yankonkwatra mi fie me nko ana metie masua adwuma duru ba bi enya meboa no wo bia ko go ma kokonye lo ni fie awo no woni ni ti fie wura ko ha da ho no wo ti ase woni mi ne number wonim fie wura number na brampa e be wie story we be wie no we be born to pacha no de asi from me na me ka kire no pepe malady eja awura no nukra bi on donka na malady na mo kwa kuda kwa so na we be fam ba bi onam bia no ontie ne yie so watimi ade atum se eye besia na wo ka kire ne se wo wadi misika malady wadi usika wo ani no wadi usika wo ani no enti die na obegina se wadi misika enti mesuma first kan de ko bobra 120 million wo kwa kuda kwa so wan se wasia diska ewo wanum no malady ubetimi ABJ oso boy ni so free area mu age ne free number my mo me se wo and all the wanim kuase be sore malady eti kwakuda kwa betima kire se abaya wo hunu busumi mienu ye ofa no obugum na otaduane to atare se na enu malady de seseka ye fa seseka eti 120 million ba bi obia no onko famra se wagi atum se loan wo sign bi mienu na hyedem na mo bokro no mu wi enkrofo eti se wagi atum se 120 million no e won ho sesie de on famra te se awura ba malady ye ka no kra che kwakuda kwa no ba bi oni na mbia wontie ne ye so obi so tia won kan kire no awura yi obodi bia ebeku no ni nyina ne se sika no e won ho sika ne ni ho dia ano so kobodua ubenya tia fadi se wagi atum na unim dia mu diska ne koye no wo first kan dia dwane die malady eye krono no aba awura yi eye krono ene sisisem ane wo sisi awura yi edi enti na so busumi mienu wo oba ho abeware no malady uko ha obi ba kwa awura yi wo so oboni bia se kati na mfasika na ma o malady wo so oboni bia enu kwese me wo no wo oba ho dada ya wo kwa kware no malady sa wade wo kware nya busumi mienu o so okowari enya busumi mienu no sa oba no asesa wade se oni na wo ho enti na ne sister mu nyina nim no na de enti ebi o mu nim we ni se de we ye wo mu no ena ma ne sister na ka no kra kire no eduru ba bia mema bi nsu anyansa mema bi mu nsu anyansa sa wo free se wo be ware mienu na ba twempra mienu a ma wodi na wo na su anyansa ade we betimi ama wo be front ma o tintim ana so be she coat wa brampa bo anhye wo won hwe ye no first kan meto ba bia da wo mpa ni bia magana ne ko na se woni abre so be ware a se kura malady eke kwa se 120 na de ko ware o se so gira hu ti se sika wo me ho na me fama no me be ware so de na se 120 na de ko ware enye fine abeba ibo bia wo bewu ba bi onam bia no mutu ne fo no onfa awura no onfa ni sika ma no enipa bi nam ene nsahunu ene nsafon ema ne bi mpa brenti se ya na emrante ne bi egina so de ji ade efuru onsem kwakuda kwa ba bia wo bia no ene wiai kwasi da kwa ba bia wo bia no fasikan betu ba bia ne da na woni obe mate fasikan betu ba bia da woni kurom
malady mita meti maya ne biase da bia so takunya kesem se misia minnim se misia no eye damo se ye dimio minnim misia no de wom wudi mesia no wedi bikosia no usia ne ehifa na usia no abrantie yi ete krobo ase malady ribia oh malady come the whole fesi abrampa malady ena no osofo so ene ye ba na sem no mokoye exams ne kosisi okay malady me da sipi na yemfa update ne mra malady ya koi ekopie mu oye konfanochi ni okọ kasiem ye ko kasiem ye kokoduru ye no na se e wo se enye exams ketwa na ka abrantie ne free se ye de ye hwe omogya mu kwa ne ye hunu si bi wo ma na ebi ni ene ye si da bi doctor ana papa nya sa bi de ye pe ye be hunu mu anu dodo e wo obi a de mu se de be ye be hunu de ode ma obi ana doctor so wate ana abrantie kosen omo send is cabre no tuai na malady baby bebro mu ye exams ni bi ya gitum ba proper one no ye nya ne dana nsa mfa ma dana so pese ohunu se HIV no obi a de o se ye ne dana de ma dana bia na fidie ne hani enu kra de open hani 3 days o baby ye call ye de ntia me modin an se ya advertise mo mu enu no eso na ne baby 3 days na no benya na se usu pese ohunu mo ne dodo ne se de ade na nyina kodura enu ye na wotwe na wotwe pepepe na aba to am say ba da be fiada o mi si fiada di anim yi awia no mienu tina esa juada so mo ba ajuada wo baba de ye ka tiro mo say ye besiro mo na daludu mo ba kaya maye this ye buku appointment ani ye muku ye anti ye free ha ye be frɛ wo mo na ye buku appointment mo abetina fidi kesi ye do de man yonko ho ne hia ye pa de ne de anyini na ebi wo ma mu ya ye konkonti ba ne ade nyina ɛda no ɛna ye behunu se awura na de ma papa no se papa na de ma awura no ɛda no se malady de bank ticket ne on se aponkyerɛ ni o mbe nyina ya akasi o ebi ye nketenkete na de ne de anyini ne de ni tie se konkonti ba na fa ya hunu de ode ma no yon Friday o se awia no mienu kai no akoje ye kwakoje dia na juada no ma be kaya maye pepe abije Mr. Munfro mu ku appointment ne maye pepe na juada mo me kai enti krata ne de be kwakoje ni nyina wo ye ho ye ka tiro mo se abeba ne abrante embo mo mpam wo mu o mo ya kronfo ye ne ye ba beje abi ye ba ebusuafo characteristic on entrance simedu ye frefie wura no na ye busa se no kresa no ne ge ne twempena eno no obi beka se emfa enkanfa ye ho but to de bi esi ehunu nipa no wo mu su no wo mu ban aya wo mu de ba ha atoro na aya wo mu de ba no eya epesi ehunu mu papa wo de yenko mra that's my lady ewo akonya kese a wo de amamen na me de enchia soronko so free characteristic aso ye ema ahwefo ene etiefo nyina na ebe megima konya se ya no hu se characteristic nupa ye de abadwa so a ye frɛ no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules, any Hindi Herbal Mixture. Enoyimu Nkomo any more dance ye, any moon chechemu ne de besomu. Not the phone Nkomo yasha say, ye the year dry your friend no. Zahara Mixture, any Zahara G capsules, and any can won Nkomo twetwemu. Say a dry ye dry oba any bema etiminum. Say we oba na utimi atimiye. Oba bi wo ha infections anadwen. Infection bi te se gonorrhea, syphilis and chlamydia ene na betena. Eba de sa etimi agya no dwonso ya yawo. Eba de sa etimi ma ensansan bi a eho nya ni kakra etigu na himfi ho prekesen. Se wo yo ba na utie me na infections ene wa betena. Na wako uhu sisaye bia wo ma oba adura mi di ho adanse akamfo ede ma se beboa wo. Ene Zahara Mixture, ene Zahara G capsules. Sa uyo ba so na wo ho na white pa chencherenche ene wa betena oba bi wo ho a white anasa odepo ene na betena wako ohun sisaye bia etimi ma ensuo bi a eho nya ni kakra egugu no etimi so ma enkikaye nkitinkiti bi ha na adwen sa uyo ba na utie me na white anasa odepo a abetena wo so na wako ohun sisaye bia wo ma oba adura aba ebeboa wo ene Zahara Mixture, ene Zahara G capsules. Enu ni edura oba no ma ebema wa himfie ho no achi yopo. Enkekaye nketenkete na hawadwen no. Ensuo na egugu a sebi pampan ewo mo no. Eduro no ebeyi ni nyina e de free ho.
ɔbaa bi so wɔ hɔ a ontimi emmu ne nsa ɔbaa bi so wɔ hɔ a obu ne nsa dakoro pɛ na atwa ɔbaa bi so wɔ hɔ a 5 years ni onya ne menses da 10 years ni onya ne menses da oyɛ ɔbaa na utie me na saa wɔ ha we ana wo ma adura mi di hɔ adanhye akamfo ɛde ma sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ oyɛ bɛma paa so na nnɛ wobɛtena hɔ ma nnam yareɛ ɛne wabɛtena bɛma bi wɔ hɔ a wafa nnam yareɛ bi te sɛ gonorrhea syphilis ama ne bɛma no ɛso tea na ɛteɛ ne bɛma no afɔn ne bɛma no nsansan bi a ɛho nya nika ɛne ne bɛma no abɛtena bɛma bi wɔ hɔ a ɛba ne saa etimi agya no dwonso ya yawo impempi no ɔdwonso a na ɔkyem ansa na dwonso no atima ba ɛwɔ hɔ a ɔbɔ sɛ dwonso so ɛka ne ntɛntɛm sɛ woyɛ bɛma na wote saa na wafa nnam yareɛ na wodwonso na wonhuna mane bɛma bi so wɔ hɔ a etimi ma nsofitaa bi afiri ne bɛma mu ɛba sɛ woyɛ bɛma na wafa nnam yareɛ bi te sɛ gono syphilis na ɛne wabɛtena kɔbaa bi a yɛtɔn aduro wɔ Ghana ha sɛ ɛyɛ drugstore pharmacy shop Herbal shop bi abɛn wo wode uduru hɔ a wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules saa aduro we asa yɛ aduro wɔn so a ɛbɔ adofo bi a wobɔ sɛ ɔno nko ade bia odwale wie a na ahonkeka bi atie gu no so wobɔ sɛ ne ho akeka ne nketenkete na yɛ sɛ deɛ bibi ɛne nam ne ho no ɔdɔfo wote saa fa Zahara mixture no ɛne ne G capsules no ɛyɛ wɔ aduro ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo bacteria infections bi a asɛ nipadua no so acha ɛtete wa ɛhawadwen no unum aduro na ɛbɛyi ne nyina ɛde afiri hɔ saa aduro we ɛyɛ aduro a ɔdɔfo bi a ɔsa pa ɛhanadwen ɔdɔfo bi wɔ hɔ a ɔsa ɛtete no sɛ aduane ntɔn yɛ ma na ohuna mane odidi susu a na amanehunu pa na ohu ɔdɔfo te saa na ɔsa ɛtete o na ɛhawadwen na wako uhu sisanye bia wo ɔdɔfo kɔbaa bi ɛtɔn aduro Ghana ha wodi a wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛno ne aduro abɛboa wo saa aduro we ɛsa yɛ aduro ɔdɔfo nubra ahodoɔ ane yɛde afa mfidie atwitwi mu ahoɔden no ɛde ayɛ Zahara mixture no ɛne ne G capsules no ti saa wo hɔ na wo weak immune system me pa kyɛsɛn won koa woyɛ bibi kakra bi a na wabrɛ de bia wo sɛ yareɛ nketenkete na ɛhawadwen wonante kakra bi a na unhuna mane na ɔte so de bia wabɔ 5 years 10 years no oda ho bɔ wa won ko ade bia infections na ɛno abɛtena na ɛteteo na ɛhawadwen ɔdɔfo wote saa adura abɛboa wo ɛbɛbusi immune system no ama ɔpɔmuden no akɔ nanim ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules kɔbaa bia tɔn aduro Ghana ha wode oduru hɔ a wo se wo pɛ Zahara mixture ɛne ne G capsules no ɔdɔfo utɔ aduro no na onti bibia se anaasɛ bibia ɛkyerɛ wadwere so a wo de frɛ number yi 0246 34 8334 0246 34 8334 0248 56 9335 0248 56 9335 ɔdɔfo nkɔmɔ twetwe na duru yɛ duru a yɛde bɛgya so a yɛfrɛ no Hindi Herbal mixture na saa duru we ɛyɛ duru a ɛyɛ malaria tatahwe duru paa ɛnɛ opɛ duru a malaria fever ɛkyew onum a ɛbɛboa ama ho atɔ nkyɛm a ɔdɔfo fa Hindi Herbal mixture no ɛyɛ wɔ duru saa duru we ɛyɛ duru a yɛayɛ sɛ yɛde bua ɔdɔfo bi a ɔbɔ sɛ ɔno nko ano da bia nanum ayɛ nwono nanum ayɛ beta ontimi endidi ɛnyɛ kama ɔbɔ sɛ ɔno nko ano da bia no bɔ sɛ nipadua no ayɛ hyehyehye na apɔso nyina ɛyɛ ne ya ɔdɔfo ɔte saa fa Hindi Herbal mixture no ɛyɛ wɔ duru ɛno ne adura abɛboa wo start nom yɛ na malaria fever bia ahinta wɔ nipadua num ahyɛ wɔnum a ontimi endidi ɛnyɛ kama da bia no wɔnum ayɛ nwonwono ayɛ beta ama wɔnum atwefia ɔdɔfo Hindi Herbal mixture ɛno ne adura abɛboa wo ɔdɔfo bi wɔ hɔ a high blood pressure pa ɛtete no ɛne na betena adan no ayamhyehyɛ ɔdɔfo kɔbaa bia tɔn aduro Ghana ha wode uduru hɔ a wo se wo pɛ Hindi Herbal mixture wo sugar level na ayɛ krankwa ɛtɛ wo so no wo sugar level na wakoako a unhu sisaye bia wo mu ɔdɔfo
fa hindi herbal mixture eye waduro enu ni adura onoma ebeboa a regulate sugar level no odofo bi wo ha adwuma oye na eden me pa chesen ogina ententen eche eba ne saa na da bia no amana pomden na atosin eba ne saa na da bia no pomden na awofom odofo otisa fa hindi herbal mixture na eye waduro enu ni adura odofo ebeboa na o typhoid fever na etew so no o typhoid fever na wako uhun sisaye bia wo no odofo kod drugstore pharmacy shop herbal shop bia ben wo odi oduru ha wo se wo pe hindi herbal mixture enu ni adura ebeboa odofo oduru ho na utwa aduro no so foforo bi wa mesra wo sinu na ne pa ewo hindi herbal mixture ni mu no unless se wono mahwe enu ni adura onoma ebeboa ebem wo ho den no wo pom den no asipi asita etu uduru ha wo se wo pe hindi herbal mixture odofo nkomo twetwe na duru ya duru a ye de bedwa so a ye frɛ no Zahara man capsules na sa duru we ye duru a ye se ye de boa ba ma bia sa wo ye ba ma na utiemi atiemiye ba ma bi wo ho a me se owo premature ejaculation me pa chesen ba ma bi wo ho a me se 30 seconds mpo no emfa no ho 1 second se ya ko na ba sa wo ye ba ma na otisa na untimi nyina so na premature ejaculation eno abetena ba ma me srawo Zahara man capsules no ya ye duro no se ebeboa wo ba ma bi so ho a owo weak erection sabi ne ba ma no entimi ensole enyina so sa wo ye ba ma na otisa na owo weak erection a ko ba bia ton do Ghana ha wo de oduru ho a wo se wo pe Zahara man capsules enu ni adura ebeboa wo ba ma bi so ho a sisi yade pa hanadwen ene na betena entimi emani ndile entimi emani njinani eba ne sa na de bia oba no ehwe awo da wo ye ba ma na otisa na sisi yale pa ene wa betena adura me kanfo ede ma se beboa wo ene Zahara man capsules ko ba bia ton do Ghana ha wo de uduru ho a wo se wo pe Zahara man capsules de ma sa duro we edam soronko se de bia meka enye memeduro a wonoma ede insunsuanso bi ebebre wo dachi da bi enye memeduro na wonoma na tipaye pa na dia bere no enye memeduro na wonoma na nipadua no aye hyehyehye sa duro we eye duro a eye natural herbs a nubra ahodo ane atwetwe mu ahoden no ane ye de fa mfidiem aye Zahara man capsules sa wo ye bema na utieme na na upe memeduro no a ebeboa wo amogina so pintin pa dia bema mesrawo men say Zahara man capsules ho enu ni aduro na ebeboa wo odi atoduro na anom na anopa 2 enumna 2 na abahu samre ye bia wo ye bia ye twetwew abon samra ne se wa minute bema no aduro no ebeyi ni nyina e de firi ho odofo saje numbers ni biem ebia na okoto aduro ana se wato aduro no bibi kire wa adwene so odi frɛ number yi 0246 34 8334 0246 34 8334 0248 56 9335 0248 56 9335 odofo de bia meka mentere ho emma yare na emma wonyamobo enka won hyedem ansa na wadirimika ato Zahara mixture ene ni G capsules na ebo odofo bia abustu immune system no amo pomden na akonanim asatu infection bia asebetise gudo syphilis anase chlamydia ene ye dry ye frɛ no Zahara man capsules a ebo ba ma bia waye mra ya twetwe no ebo ne samra ne se wa minute bema ene hindi herbal mixture ebo odofo bia malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena odofo ye nupai ya to apete Ghana ha efa ba bia ye ton oduro bia na wo Accra mantamu a ukọ Okaisi drug lane shops wo ho nyina eton bi Angel Herbal Halos Herbal Ruta Herbal ukọ ba bia ho obenya bia to na ubakoma so na uba tafofom a PFA pharmacy abusu wo ho na uba Ashtown imurom ene KO so a Blessed Require Fredimens Herbal Misty Herbal Apidank Herbal Kolinak Herbal Dani Herbal abusu wo ho na ukọ asafofom so a Hame pharmacy Jab pharmacy na ukọ boga so a Unique Herbs ukọ chese Ghana ha
Baby a to and Rubiano, Obenya Dundiato, not a for the Biamaka, Sa o nom Zahara Mestana, Ayabu Mestano, Nafanum tea capsono, Sana Benuma Druno, Mr. O nom swa, Ayamanenya consistent, Anopa and numera anopa numera. Men num be nanka said the next day no one there be said a bear a drone ebe to me aye dumaye eti ubu Mr. no pet now they are many tea capsules no and on the bebow ama infections be a etchit in pediano nina ebe free ho but that's it my lady yanso yeda wase katachi radina na nyankopon ehira na abram pamiti on say efepa Morrison GH Morrison tachimai ai jomo junction ne so abrantia Morrison and wa bom ti fe e de amame ana ni na anu na jode ka den ka me sane anu ya me ya se ya soja o mitiri no be bre pa so se de adwome fom ai nti Morrison nyame nhira no na manim so de na kumase GH and wa twi manim abrantia ba wa ya de ena nkaponi ne ma gume hu so de ya maame Doris omani antwi ya your friend of the boy fashion o Accra na ne ma say the gudi dia me find you won bebre say ba ha ma hu se gu adaka bebre a bishop de ne siase ayema no ana me maame Doris nso abeka ho ana ehehye ba so jai pedi gumen say na kono efe the boy fashion the boy ana wasisi me kama nyame so ayadom na no me nda nwumri woman of faith ba kwa artist obi so di aba betu ai 76 years pa na ko na wi ani ekwe no ha oh nyame ti ase ai nyame ti ase na amana ye nwanwa no o say no join the woman of faith no yes ni system no bibia say doctor ne say bibia mfa to be join nyame mpa bo nkakra kwankyere kakra eno so okobiem okoy na doctor ne say ye ne nwanwa because edukro na so asa ne niema ni nyina asan gina so reverse ama ne niema no ekwani mu pa na chese nyame na de ehu ni se menim ya bon pa ne me kra ya na edi no ya na me ru abede se me ru afi omo doso eto the testimony ba no send e di ya me de man memu se oni pa bi o platform isu ye friend no Genesis when you miscarriage ni yenu erade se o che okosua ni yenu wa kan me kra eti ono na what test ti na chese de nyame ka bia no eno kretrudu enti yede o nyame asema yenu se erade akai no ti yen aka nso nyame be kai preacher the battery e dia nkotu fro maame he eye better so be ka no kre ye so lu de ka ko ye ni fie wura ne kasa abi je ni fie wura ne kasa mi gina ho na wo papa no so 1 week bi ase wasi woni wo twempena wonu woni kun woni yire to woni wo twempena eno hu ya so akofa kromfo na be hedem se ya na papa ne kan yo wakofa kromfo be hedem eno hu no ndo ni wajai eti se boy ni se wo hu so ne twempena ye do kore wo ne twempena na oso 1 week bi ase eti o gina ba bi yi a obeba oni ye be kasa na Abraham paso atonte ho maame asabra papa ne kan oboa anso ani magu ase asabra papa ne kan oboa no kre na fe na ntwa na wutwa na ase kyerese na ntwa na wutwa no na ase pa na kyerese wo ni wo fie wura twempana wati say ya na papa ne kan yo say one ne na ewo ho onu oni yire eti oba fie ho no opewo e na ono twempana papa ne say de ohun ya so akofa kromfo no e da be hedem ti minima de kura papa ne hu wo boy ne ho a wo so he kromfo e na oja ono so se we papa panimu pe so nanim begu ase odi ne hu e na wa twe ne ho eti se mebusa ya bi je busa ne mu a de wo mu no also afel ana kromfo so afọ sika adwane nze so bende ubesa na ufie wura kokabo mana bende le mi di misika wo be man usika na woje ba chan jese boy asema wo ni gaba we yidie die wodwi hu ba bia entiase bia ni sasem wem
so o penibili tetrete na akofuru bia na o ma na mehwe wo na obehu de bewi akire my lady o ntimi mfasi papa na wo fiewura na wo ne te no hwe wo maame no hwe wo acho no hwe o wo ma ba try na ne edi eti na wo sansi akire kofa ba ma foforo ono so oni yere aden ko anwale wana mpe papa penu wanyi dodo anyi toto na no achia wanyi dodo ko fa na nim so anyi toto wo ko fa na nim so anyi dodo wanyi dodo otimi no na ewura otimi no na ba ko pe Valedi na dia kwasi aka esi ne di tuade ewura on udimi mane mfa ba na wo mu na kakra anza na wako hey sorry ken ko fa hey sorry so pie mampa mister cheze wanyire ndodunu mane di asem no onchire mu adianti ana ne papa panite na wo hwe kakra na kofa umbrande number ansem no zemane di nya papa wa hwe nsem wo mu no ya akese ana me waso me tira na bi je ne ka so 1 week bi ase enye fra enti ya bo ne din ape Doris pe eno se maami asamoa papa ndi so yo ene ese ai abije se ai na abije kira se ma che no se no kore ono de oni yere wo ba fi ono hu se wo hojo to no wo ho do hu ya so akofa kromfo abehye dem ono so papa pani mu ma boy ni megura ni mu ase na ne finti wo mi se champo ama so asem kana ayetio abije mu fa second so mame won se enne no emaya ni bia ba wo mo ni ati wo mo se ememo ano ya na wo mo edom si no parking ento mo pe emasiriwa anase empanimfo na wo mo aware wo mo so mame ni emi kan se aware ani de enye enyina sem o me maame chima no 17 years na papa ye 50 plus and so me maame awo 10 enti se ne ba me hwe wo a na ne boy ya akofa na ya wo yes scammer for no minimum obi a ya sebe ne girlfriend wo mo yi wo mo di photo no kwa brochire di sky enyina eba enti no wo ya adwuma ma no wo mo nyeska na wo mo adie wonya papa ni mu enka wo so ba dwo na so so pani bebre wo so wo ko wampe na wana ya wo ko na abrampa preacher ki mu metu 3 baby me enti no ne American sense of mame yentu ma ya no fu na abesro bi bana so obeso wan wo mo a ya wo mo ntiase preacher ki the battery dos awade na ya wo mo pe no sebe camera so mam na nkola yidie wo mo nya wo mo adwe na me se me de ka wo e da ase abusuafo ye di asem bi ya baby a ya video na ready afatu mai madam me pacho udi say edi asongo aji akasongo. Hello Mr. Patrick. Hello Mr. Patrick my hair Irena now what to say so Pacho Ghana for mu tie de papa ni ka o wo se akra ne de na ba ha etu obe kire ne pa eti ese akra no ye ma Kevin munya na munje so mbotimi afa akra ne ma etu obe kire ne pa ye so obe so mu na ni manti ko be so akra ne ma me so mbotimi afre na ma ye ti woni akra no so ba me wada roma wo yere ne de ade wo se kopie na sa dan no ba ha ma akra na enyu obi aba no pasa be ma na hweba nyam na mbe dia hwe no wo tia se wunwi eti so ntimi ne ntena si dan ma na akra ne nko se ba fanti kama no no nko ba bi enya to so wo etia because eti akra ko Adiza wo se asem ya ye ke o Steph cha me de me enten bi ba na me bi ya hye bi so hu na ni mu na me dom bia ne ma penfu di asem ni na kro we start ba to ase no oba first one akra no ma da 12 o'clock enya botre na ata na me ba kono iya ni hospital Edisa ene bia say ye hu na wona misa hu Edisa ni mu enti sika waro oba ina buka che papa say do ya police eba mama na de ebe ye bia ye be hwe no saya me hwe ba ko sa so me hwe wi enti mo mbra no kind of buy enti komodidi ma na me ne te ho ye di agro ko ni yesere na me say adenti na wote ba bia entumi enkantu entenase na o ma me na wo bobo so o ma me nua pa
or your business adwuma. I didn't enter us. Madam, the patcho did say. Hello, Mr. Patrick. Hello, Mr. Ye case na ye case no. Social welfare for my temporary shelter. Emi de akra ne kotena ho ne ye hwese. Ke bia ne papa no. Ebenya dwen sakra kofa ne ba. Ne maame no so. Ebeba be fa ne ba. Still la no. Emi se ententam. Ya kata kra ya ni ma me ete say. Bi wa no kasa. Wudi ni kra de say. Sarah. If he say uba ha ye do social welfare fund do call hostel ho no. What o ma menka? Amon pacha my friend. And what say dey? Ano say anka mensan ko nzima ho. What say ko nzima? Nzima ho no what say ko no wan ete ho a what say ko ho. Nya ba bi ho. Eh. Na o ma me no no okuro be so. Me ngusu ti ma me. Wuni ba bi ama me wo. Nya na ba so o se hwi no. Se hwi ba kro no so na me. Wuni se hwi kro potin no. Ma wa no so ne kasa. Wo ba akwa papa no so akosi sei. On friend number so. Hey. Wo pa ha no. Wo papa ne yire diza braki. Diza the whole world braki. Wo mo ba he no. Wo papa mfrɛ wo. Wo ma hwɛ wo. Papa we na wieye. Wo papa no say friends eh. Ye fa no po. Ma wa no so. Po ka. Ni any Herbal center ho no ye fra wo say. Why di adwuma? Oton aduro. Edi aduro. Eye bi tro mani. Ni di ye friends eh. Mani nda Herbal. Mani na Herbal center. Wo papa. Etimi ama okọ we say ukọ shelter ho anya. Me ko 3 weeks. Ye ma wa no so kasa na wo yo. Ade kwam de wa na. Achela bi. Ukọ wanya say. Me ko 3 weeks this week. O papa ne Freda. Achela. O ma ho da. La. They say if you on a hospital to say. Eye. Bachan. O mo mama aduane kama. Bachan. They say o mo so mbe wo den. O mo kan hwe de ba no mo se o mo pe letter no. Letter ben. No mo ka se enko police station enko. Abrampa ewen. Na o hono mo o so mo pen da ben na sabeka. Ena wo den beko. Hey, mani na Herbal center papa wa ye bio. Wo baba yiwa. Sebi. Punani tuntumunti. Ai. Tuntum waye hunu ebi accident. Watu baba yiwo ni ma de say atwene. So obefi wa yira wa wade ebegu. Ama 3 weeks. Unko hwe ba bia obada. Emema bia wie ye de. Eya na nye papa. Ni results na ba. Ya fatu soma ye. Edi na akekabo mu. We JHS ana. Onya grade 22. Na papa de edan so be de kurasua de. Kaku Sarah. Anya bad. Ayi na uchusu ye. Ghana National Agri Memorial Secondary College. Pachane na sensen ho kabusu sem. You know. Pede school binko. Yo. Yankwe. O papa onu di adiza. Dia bona ha mutuntum achi. Oba be ho Agri Memorial. O ma me friends eh. Hannah. Hello Madam Hannah. Hello. Hello, Madam. Auntie Hannah ma he. Yeah, na what say? Atinya ni ado na ho so. Erade ado me ho ya no ama ne so kakra na asa o kasa no wachiri pa. Ayo. Wo baba yi we Sarah. Say ye ne den. Ni papa ye de na kopa ba bia atena na wotwe ensani. Ni papa ne frɛ ne da. Won ko hwe akora no kra ba bi ote. Papa ne so ba o ka kire se sakra ne ba ne fie ho a wo be kire ne pa. Ye ni ma de kro de ko kire no. Wo na wo ye ba tai no. E de na wo ya fa wo ba yi ho. Mama,
mpacho asam ne sie na mebra wuma no wo nzena ho eti omo fem ka che bra ne se me frɛ minister panino ami ankasa no minister ni amebɔ bra na mama me ba ankasa mbo akwan na so e wode e ho ni papa wa mani ni jaye no wo asoda ko busumi du ono akasa no me wo no 4 days ene e che papa no e ka 1 week a ye be yi papa obenya 1 year no ana omo de nkraba say ye meyi no abusian fopo papa no nya na mta ko yi papa no second day na obaye no me hwa na ni ye bia na ja utwa so da ko kwasiada me kamama me hu a to me a akwa ketekete a da sa asam na to me no e ka na atare ba me do ase ba ko o se me ni na jai o peso na me tina bio me se me nyenti o ba se se me nyama nyina apa na te wo no si oni wey card certificate oni birth certificate oni birth certificate ni nyina hye nyama na papa na giye no ewura da mo se saaye no e de koye enti ono akwa me ka se ne se papa no wan hwe no mi ko ja mi bubu ja mama mi bubu ja asana me no kwala na e de asaduane e na sanya wo wi osu mi ka se de se papa no man frɛ no eti ta wan hwe enti man frɛ no wa ba no wan frɛ me minim wo hwe ba na so din me ka sam tɛ no fa me ba no hu me o ka cha me se me hu ya no mobo wo ben ka kira wo se wo hu ya no mobo wo so sala nso wo na ka cha o ma me se no hu ya o mobo no hu ya o mobo a bie wano na ka sa na ka sa asam kira o ma me madam o so nka ahwe nkire wo wan ka nkire mi o no ka kire hwan o ka kire papa pani bi ya fa na adofo se bi o hwe wasetina mu no e no ka kire papa ne se bi obehu no kura ne nkoyi enti enam so ma me kan se no hu ya o mobo ade nti na wan hwe mobo na me ye no na asama me kan no wan fa na afre wakodi wo papa no obi a wan hwe no mama na sa wo yeso enya na wo yeso awale ani be ma na ti o se hwi o se hen o se so ni be ma na ti wawale ananya no kore na asena we wa hu mi o ena me se yeso wawale foforo eya no kore ni be ma na ti me ana me ka sa asena no wa hu mi amene ne ti na fe wo ni be ma ti na se ekomode wa wububu ja no na ne awale fo be na ate hu da bi anya wo yo ne papa ani ese ni emamu ye dia be fa wo ba ne mama na o ki me ba me ye se na me ye mpa bo nti o se mi twa so nti akina me kwa me sta o na ma ba wo ye dia mpa bo o se e dia mpa bo na wo ye mpa bo e wa so da be wo ba ye ne yakosere baabi social welfare for na apa baabi ama wo bada no wo ti be se hwi se wo ye mpaibo sa wo mpaibo ekranya me wontie wo ba no wo hwe baabi a wo da ewura hana wo ba no wo hwe baabi a wo da mu de mu ja wale anu anya fofra wa sa anya fofra wo fi ma wo mu no wo ba no wo hwe baabi wo da ye se da ba na wo be ba no wo be fa ba ebe go ku ada no na ma ba wo ma me no wonyini yo na de we a wo kasa na madam ha na wo mfie sei mo 41 sentira ma wani na o na be wo ba no na bayo a matu na jeje musa no bibia betimi asie o na ne papa ne de wono no wonye nipa ye betum de na kasem bia wajira vidikasi yesu spi sakola ne be fia na wade ye begu
akra ne be fia wo be kire no pa ti enim eduro kra ye de ama na die na jo adana me sa kan say me magister no ona na ye no anwumre no sa no mu sididi matem wo na ire edize edize me ye edize no sita na fra obetumi adidi matem an me ko ka tempe na busuafo na ye say minye kom men kan hwe Nira design. Hey, Kevin, in free so na we. Osi ukuada no be ba ye betwe no. Ebusiafo piwa kan e ka say. Ye 3p. Garlic mixture. Obi ahia bi. Ebusianchemfo. Emfa bi nkofi. Why ka si abro so nsa no na otititi stroke akon atode. Ye 3p. Eye piwa ka fo na de aba eye garlic krogen. Ye nkonko GB. Ene ye de aye. Me pa cho ba bi eto na dro to adro bia. Ubenya bi 0248928824. Virtuous women of prayer. Yankobi. Omusu omaka bom edi dwumadi sonko eba. Enyasam ketwa. Akasa for evangelist patient Wilberforce de Graft. Oh baby. Guest speaker ye Mama Efe Amano. Onso ba. Afe adwomtofo ekwaku Jesi Rama entry osof Mama Sarah. Sete champon ene Frida Boaten. Onyamidi fo ba Nancy Owuso Frempon ono no woje ahohoi. Into us 7 year manifesting in the God's glory. Atonsu Presby Church Kumasi 20th September. Anopano nkro pepepepe. Yeah, shasi. Enyu film. Me pa chaw we eye Gino. Osi ye Musa said ye Jane ni mokwaya ne prekono wa yusu bi da. Eye kama. Aye anusu de. Eye kama. Ebo sese ni pedua papa. O ya bomu papa, o ye nkwa papa, o ye jollof papa. Eye Gino no a na ye nimu no. Na etumi so aboa EPA phones and accessories yanko ho sisi e o se phone ho na nkasa ye kwa gibi ni nyina wo bi eye kama ana se opese wa hu phone bi na ope bra sisi e ukotua bi ne de ama wo na no munyan hihye ana ne omo ye nhyehyeye wotua ne kakrakra ye wo circle and cry American Mall Kumasi Central Prisons Runabout ejekum building num ho a ehwo ene ewo 0200 689 175 Public Academy City Montanzori. Yeah, for school. Ochire music, ochire art, ochire sign language. Me pa cho say Cambridge curriculum. Obani ko school Ghana so ti said work on English wo hima kurum. Wo Obom Road, Lamte Hills, Kaswa, Amasaman Road, wo je nkoda afoforo. 0249282329 me se champ problem. So me da sepa na asemu yi aya eda epunso yi yakwekwe mu a be na wotwemi ensa asebosumi na ebe ye hu ne puma sibre papa yi aya ye ne no eka asemu yi no ye me nwa kakra so of mame ekese me hu senti a esese wotimi to abaya se etwene wojeja no sebe nya ha na obepie ya nka nim na ebi anka ato akodai sebe wo kura no asebe wonye wabusuani wakopepe baabi ede no asue na wotwemi ensanie papa yi entu anamon bia nkwohwe no maami nso wonyinse akodai abosome nkron won so tie awade bia se ware a ya ne ba no ho ehia no na sese no ya no nso ya yetia se yesu yepe akodai yi so fami akodai ya ne resource abai obenya school obedi no wako school enti papa ni momu de ese say yedine fa emra kwaso because what to batchene akura we say wo ya ba ye onto ne ntwene na je sakura no school no onko biemu ana resource ya afesa aba na akura no wonko school ana social welfare wa na obetra abra ne papa ne maami etiase so maami enye yeda papa ni twini motane betre ye pa ese yedine fa emra kwaso ne afra no na ye trase na obekire ye ekwa senti a obese obeja akwara no nemom ye na sadia se akwara no so obeko school enti no ne wo ye ne wo keka de ye de entehwe ye hunu hwe ye ma ne mfa ne hu ni de birada ti ma me so obewu kwada so fa me omra na papa no so emra meka ho ne nyina ye nsi nkomia na baabi ya asem no wo no ye mfa nto na ehu akodai baabi a ye de mefa na ne da achi so no ama me ye waste so fa me dance yo
Nipa chom di ma fo se wani amawa. Doctor time da so. Ogini hu die nti. Obetwa brato yade so. Kum yade no 10. Amanyina ko. So amoya de dia. Na nkyere se won sa. Stroke, diabetes, prostate ni na beko. Wo abuya kwa agogo he ya. Yenko. 0500 727 215. Lawson Beverages Company Limited. Delay my capsules. Lawson Locke. Papa yi wonro. Lawson delay. Yenko gibi. Lawson eba mesha. Na moyen. Be ma waye mere. Ubegina mu. Oba uni atenka. Ebeba. Ayemukro. Ebeko. Join this. Ko se sie. Die keka hu nyina. Ni nyina be dwane. Ebi eto na dru bia. Ubenya bia to. 0242133577. Joycam Roofing Company Limited. Ye kwa akobo ye dan so. Oye IBR. Yenko ho. Seflo. No hwe. Standard sheets. Enfa maun. Oye trusses. Bibia. Any woodworks. Obeya maun. Your Techiman. Ahenswa Brigade. Yenko. Temale. Boga. Wa. Sunyaye. Kumasi Sokoba and Palme. Any police station. 0540125816. Wabrem. Mama medase na ewiase won se nyonya ya mpe wo manya baba kama nanso so mu bia ni ho a wo pe e na akwa ne sei na amama hu se ya mpa abibifo no ye mu dodo na ye wu because of ye selfish interest ye wu because ya ready say ye pe bawo na mom ebi mu wo ho ya accident na akra na ba ebi mu soso wo ho a selfish interest na case we send ye sitie bia no nipa de wo a eye o hye se wo se wo hwe oba maame ne papa ne nyina wo se nka posifo a che wo mo dadadadada sanse asem wei e kire sen ye no ane sen e na amen se wo akwada de na ba wiase na akwada na wabo nsinsemu wonu ohun se wo kwa ja ho wonu ohun se wo ba ne na ho e na one na mabrabo ni mu bia wasan kwotro nso hwe awie wacha sesei no akwada no nanim die na da nanim wo papa ya wudi se nyambe na semi wawu bia wo ne wo matifie maami ya wode ne tia wade ase wo hoi ye bi se o etu betimi ahwe maami anim aye akwada asania wo sipe wayi wani ayi waso ntem mfa ho ana maame kro nso so wode akwada ba awiase no wono so woni ne kasa hunu ne opese o kire se wo to nwum o se ya nansesem no wo to chesa asam ne nya agent afa kura de wo kompaibɔ suma wo Ghana fo man ne bi esuban yenye ne yesa ne ne fata nwie ya na ye ne aka wo kwosum nyame wo ba so na wo hunu ba bi a wo ba ne nam no ye kwɔka yesi akwada wo ya akwada bɔne wo se ska ni bi gina ba bi kasa ne ba ya akwada bɔne da de bia ye wiemfo ye hiafo ya na de bia ye manye maame ne papa no se omutie ya na omutie omo yenka ana se obi hwa yakobo mama ne a wonka nkire omo se sompafo se ye ma posifo aba ba kire omo sansa de omo ye no de omo de akwada na ye no enti obi kura nim na wie ya obeye sei wo maame wo papa obi anim de obehwe no o wo bia nim de obehwe no matimi ato akwara asawram de beto ni bia ento no ye nyina ye wo kuro yi mama me da ase yo na rampa malady me da ase pi malady chese me dwena asem no wa menti ase de enti menti ase ne se wo ba wiase wo se me de me mfa akodan na akra na akra bone enti malady akra die no wonya ansa no ma hwe akra no edi ade na akra won koye ansa no ma hwe akra no mamini kan ko ne maame no so malady ne maame ne se do ka se enti ano chese em za adwene no meka ni place adwene em se mfa kwam malady se adwene ne fa kwam a sabin ka batan oba wo ba uja no se woni nam na malady se nyanya me na nam so ma akra ko di baabi ko na otwe miensa anke nim di ato akra yi kasa bre bia mema bi ade ni se baabi niema hu hia no ne ye malady menti ahofo ni biase se wawo ba malady wawo ba eja akoda no ato na saram se wo kacha akra se won sanko mukromo no malady wo kwanwan ho edie no wo koye ma me nam sa adwene no ma foforo wale ese wale chese wo de okwa awade a wunya binti seconds bia benya bi malady adwene na nhwemu na ho unhwehwe wo ba ya woti se wo hwe na kira kwai akoda wo nimu ade malady chese medwene ho amenti ase na malady ne papa na wo sa akoda yi no me sa mani na Herbal no malady ana bezem bisa se ya de nwoma ne man certificate na se de yi ukote o mami kasem no edu ba bia sankrata na de mo no ya ne yesua de wo ho ana
obi ama lady wako suku bia no onim se de suku timi ama nipa bia onto ne masaram enti na me bisa se sakrata no wo mu kwa be no mfa so de ma omu unim nuaba twitwa na kire se utimi be doctor de twitwa nuaba be doctor ato basaram ye count ye fidikasie we so eki kansem hunu obetira kra no se obefi obese gu awade ma lady Mrs. Social welfare for no mu kire ye kwan no ye kwache papa ne yire no eno mu mayenwu enya ba bi keke omanya amana danti na o se malady my friend my friend no emusa ne say akra malady enya ba bi keke o mama na dane na wo se ye hwa akosi ebire bai malady be kwa akosi da bai akra ya kosuku woni muade watro nso he watwa enti bire bai ana akodan na wofo behwe akodan school na ye he sanse muruwe so welfare for no mache so mu ye ne ye kwache papa asem me ntiase me se Ghana asem na duru ba bia enema bi wo ha me aya na hwehwe maso social welfare for ntre ye kwan se kwan we ne fa so de chi nipa no obi betia akwa wo ba se me de o ma bi we akra boni nti mo nsi me fie oba ma wale ebegu sebi akra na twene atuna kinya se me no we ba wiase atuna twene nti wan na nkofa na we no se akra ko school a wa wi a wa twai enti me na me fa no ko hwe ni school nana na wo ti wo sebe mani na Herbal we doctor wo nti yenya wo na fa ahudi papa no nsem hunu no odie otia wo ntie ni ye na ba bi ope bi o me anhia enema bi wo hono ma ye keka nkyere no akoda ne na sadie se wo hwa akra ni school malady ene boarding house ono on fa akra ne koto boarding house na bra ye di akra ne ko ekra frɛ no ne ko bisam wo mani edie ne ni papa ni papa ye ni papa ni papa ni papa ni sam ya ne de malady me se akra yi se papa twini mu tan malady eyonkom se ne ye nyina ye ka akoda malady won ne ba be ye yie abehwe ni nuanom se papa ni po won po mani na Herbal obeya akosi da bay da bia bresesa da bia ebresesa ebredi adane ebeduru ba bi no samanhia akra ni ho na mani na samanhia akra ni ho na mani na be dai malady me se ebredi adane papa wo panei obi mo na mane no ntronto ho se bre edi adane ebeduru ba bi na akodai na wo frɛ no apemoa enam se oyo mo janti na malady se de wanya ma nuansa no nso be ya ma wo papa ni hwe nyansa no me fa akoda no fa ni nko school resource wa bed da no malady oko school be ye yie etu o me fa akra no enyo obi na ba be hwe obi ba eno obi na hwe obi ba wo akoto atopa awo akoda edina ba wiase no wo hwe se obi mom na nkoyo oba ma wo ensem hunu ne nsefo be no na ni kire ya social ekwan bi obi o mu kote papa no because ensem hunu no odi edi nti na o se basa malady me da me ntini pa bi ase kra ebusuafo o moja so ate ye nkonko gibi grow fine ebeboa ko kete so awo na eye grow fine uchima ni basa eye grow fine na nte kakra na wabre eye grow fine wayale we na ho to wo kwaji grow fine doctor say o moja so ate dia eye grow fine ye ne aye koko ane ye dia ye ne nom no we depa eye kama digital Herbal center for sanu adwuma pacho ushia ye ka no ba bia na wato bi 0244 596 532 Tabita ya sabia soronko e dia brofudro ene bibidro kabom ye adwumanti ya ye ni dwane tentem ye nkoho o se wodi etua 30 cedi pe OPD na faje o card na ye hwewo be lab be twa scan ye kama obemma wo kwan be fa so wo bedidi amma bibia ya dia wodo nyina anso be ye fiwa ma hwato ye wa hojo da ban sindi janhye hwa 0202 347 na eno so na niema deda na kwen e de amount best brain yenko kwaji bi o se watintim nwoma ye maninti basic 1 to 6 ye kwaji bi amomo JHS de amomo sua best brain se nkancho se ba bia da che nwoma ekire ni sua no o madru ho dada OCP Ghana akuafon sori e udua de de chefo ensuo toto anane me ntete wo fa bi guso enso do so na watimfaso ba bia ton agrochemicals ubenya bia to 0555909437 Kengen eyensu krogen akaline ewom odi ye yie odi topono de ji awade eye kama yo bi odidi abohwewa ojibi yo brema UGC akala road wom ba rutu nkwanta ho a bebrebe 0241449191 Kojak Farmer yenko ho sesiye Proco eye tete aduro afiefie eye tete aduro kojibi tipaye nwane ni musonsuo o beto ipacho waye aposia odi jabidie ebeyi osi ase enkonko nene nyina amasia ye kama
0531069945 Leicester Ghana Amwasi o amwasi. to betu am 190 don hwedu nu 9 Yes. obra wa chima Yes. na obernanti akukuduro so Yes. wo wakese pa Ene nketwa. ene adantem Ko jibi 0501390337 IBJ mufa telephone mre ye why wawi Malady na media si a malady edi papa no de ye ka no so wote ye nka ono a wo mre fia se na no nsem obekeka ha no wanka ne yie na ne ba no obehwe no enti se mre bia malady e kire se wo ba na se wo hwe na ye ne wo ka no ye ne wo nka wo beti ma to akra na sa ramsa sa akra ne nam sa yanya birthday sim fi ona fefa production number to my so for ba odifo ba prophetess Lois adom ye boa Mami we no share me nkomo no. Oh. Because delay show so I share me nkomo say Erade mami adom no. Oh. Mama Lois. I adom bia prayer ministry and cry and ne wodi na woda. Oh nyame afna eyi mpaye mam. Say Erade mfa umfra dumu enko adom. Ya no twa mami na me dia man. Ya kwa ho man so ya fa production line too. 0509438507 Abraham Pachi modan so boboba penfo bi no frefre ba wo de o chene be kan wase Matebru 0509438507 demonstrate han de mo promo puere ba maboboa no pe ai na yenye Hello Pacho yentie o and okay, I could good day, Mother Sabli. Good evening. About say, okay, good day. Hello, Mammy, I don't kakasao. Hello, about pint you. Yeah, I'm fresh. I be drinking. I'm outside. Monkasa. Hello. Hello. Ma'am, in Pacho Udi. Me bacha me Veronica. Yo, Auntie Veronica we. Ma bacha oba pa nyame hira pa ni we djuma pa we ye. And then so the why fe papa pa nyame hira mam. And the American is a brand ye no. The oil and a odi. If you say, won't call for your honor. No, ban were highly done. I will cut around it. Or no, tomorrow in a way. I won't buy one the oil and the end yet. Now, branch and send it to one. No, you're no quite anything. If you say, the Mimi and your banner and can they have branch and then quite be free. Won't call for your honor. Not tomorrow with him. Who cut a banner book at the end of the way. Yeah, and then in the other hand, no balance we am fine. Wouldn't you make Juma bear money and work through out to so say, oh, in the Quatana? I want to you know, dear man, then so dear Etia be a Mr. Mamma, Munjin is canning at the man, it's so I call Bob is here. Let's say, on like a dear, and confine. Hello. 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 Tia mu nya ise mu tie mu. Hey, I don't know. Hello. Hello. Anything? Good afternoon. Ade. About Sompa Nkomo. Ane. Okay. Mommy, a lady, Mamma, one day, penny for a good afternoon. Now, my person make a cry a fat. My man, I could say, I'm blend and answer. Yo, Mammy, my binum in Fenya a football. Yo, Jumedia Moody, a Jumedia Sompa Crawford meeting on area Facebook, net TikTok, Nadina, but it seems in Crawford and fat a baby a woman. Eniema bebre esisi a woka ho asema nka wose ye we chire na ye hwe no ye di tu ye hofo na nka ye di tumi nante a
ɛbɛboa no wutumi hu sɛ nneɛma nkurɔfoɔ totɔ mu no a ɛyɛ fidie ma wɔn ba mo nkyɛn ɛbɛpɛ mmoa no saa kwan na nso mmaa bebree nam so saa kwan na mmarima bebree nam so ɔbaa wonim sɛ wokehyia barima ɛwɔ baabi saa wonim sɛ edwuma a ɔyɛ ɛyɛ korɔno dwuma wosi ma agye na sie maame ɔbaa na so yɛ korɔnfoɔ ayo ɔbaa na so yɛ korɔnfoɔ na mmom deɛ ayɛbɛsrɛ no sɛ sɛdeɛ ade no akɔyɛ no ne sika na yɛ bosia nti maame mɛsrɛ na monkɔ so a ndi akyire na mommoa ma ne nsa nka sika no na ɛkwan biara so atwa sɛ mode wɔ mu yɛno fa so no momfa so awurade nhyira mo na ɔyɛ mo kaseɛ yɛdase paa hello me mame Oheneni papa bi asomdwe nka enka no abadwafo abi gye sɛ bebram yɛtio o me mo contractor wa masomo kotwi na ja unti minti kwan me kwa anuma ba because anuma show dodo na owo me Nigeria mame na dofo be se beja Nigeria e beja ni papa so kra ni papa chi kra wa danse akwansem papa pino eye no a na kra da chi kra Nigeria me dadofo ina si do mo me na wa kra papa chi nte no nkobu nkonta owo me sa me wo ho so ho ayo aha na jaminti mi nya wuti twa se me be fie na me da adofo ina ase na me nhyire ne pebi obe se beja ye owo me he minim eya so pedia bi be yi di apro no kwasem twese mini aba ese bi nya do minim emema ni bi omema di bu omo obisa na bra pa na sai bi do be ka kiro because ma ye omema ni bi o ha o senso 34 bucket na ho a o de be ma kwati mpija so ho sa ne bi me sese bi nya do e mo tie pedia bucket ma o de bisa na bra pa sembo a ana bi je ben wa e jira ha se tie be ka se dra line so ho etimi pege so because apprenti obeto oba fie wa basarumi watimi asa na koji sika mo ba ne bia sika ne se no wa pega me na o de koware asia ne se na ma se bi ne mema ne bi o ngenye hanya bi sa o so mo nko ade be nko nko no makodi ne ba de nko a enti e de sika be ma no ense mo tie fidie kasi wa kana ai unhu ni biom na ne kyene ade ade o ma ne nyansa san se wiase se bu peso aja na ye kesi na afudua be oba na ma pa cha sai bi so ba no da hokwa na Kade. Me mo fa koko krachi bi ho wate. Because ajira uje ni number wa bi jo. Mati owo me. Mati mi da se ba. Ja Nigeria di. Hello. Hello. Eja mpacho odi enti o. Ye fami baba ali, mi ka fe fura bi jan kwanta. Yo baba enti o. Mpacho vemi deni asembusa. Mpacho force se le paye sikeni ana. Masemi nyina no no. Tu busa hwan. Bye bye. Hey. Fine kuzi. Beli ya na be fre busa asasimu. Hello. Hello, so mommy Amentio. Hey, Majua. Good afternoon. Afternoon, about Fefe. Only a Juma. Yo, ain't you? Na kakra American say, your best say, Papa, ya, abofaya baby had 3 weeks. Was in a banner a bar. The Obehuno. Your best throw. Come on, when your mammy is here, ya, most of the time, who didn't want to show me no for, and a pedana to say, but the two and I hope I'm who yes and no bit I hope ya na. I didn't know sometimes that in some be you see in some become and I said now baby both say for the why would Baba do some me won't share bad that when you are in other the first said you can be trade you be the trade ya na ya ba is so one so wouldn't the ben chrono na what don't what did now with them. So the woman is so also that were woman is so my warrior and any remove them. Our yeah, the Monyam said at the mamma, man, super Maya, don't put it and not one so I'm many be Musano. So we're confirmed, we are not confirmed. This quarter are crow from you. And so the do what last time, what did they see answer? Everybody I would say. Medas, Medrofo Majua Boshay, any a cutie, no. Hello.
Hello, my lady. Why do you who? What Bob Medin, mammy? You, what bedu? No cray, a cockra me bedu. Every man, the minchia when you were bedja for any was chef anywhere tear for you, Nara. They be a Dameca, and that dear one half no a broso. Medasi, it is a young compound you free, I don't know a classroom. Amen. More, man, young can no crunch, no cranning a meany. Wush abaye ye, Wabatna Studios on me. Dia now for then a bath as is so a yana papa and a mammy, a yana no ma. I read who. Many who can say, Obi dam pie bar sister or pay fun our baba kumpo unyebi. Obi enenam abosom so se or pe baba kumpo unyebi. Nenke yanko kwado moaboamu. Mowari ya wampa ejapadia eye obano anka mu. Odi amamo kama. Edi aben na etrese mu medi akwala neni ewa asase we so ma. We dia matra mu. Miso bechina mrana ni Paul Kaku. Mo wo bechina mrana. Ema na yire kasongo abedi adanse ama no. Mo edi za kasongo. Mo nhwa monka na akwala no nya no pa we na we dia ara hododo. Mami, obi nto aso na yenkoye ni mmedase. Akra mo. Yo. Yamfa mi nu kan 0509438507 na yenko yenim. To batwene e mema nya hunu sebia meja padea na umadwene asai mema binum e to batwene wo bra ye ni padada ho ye wo yire dada. Hello. Hello, so man bacho man. Ya de na. Yo, me feel free touch me. Yo. I mean feel bad. Oh, akola me kem agre ho. Na mema bi mu ho a. Mema bi se so me yiri na obekan. Na me yiri ne me na. Na me yiri ne me na. Do mu ni mu ano. E pi obi ni wo mo na. Ti mu dia mo da ne ko sisei. Nti ba dia na na ne hi omo. Mo fa ni jina medani. Ya judi pa. Na mi shira. Akokra wo bi ne mame ne na. Ti ya na dia na mo gie. Papa akokra nka dun so mo na didi wo mu na pa ba bi tina. Na nsa na wo tete se ho ma de tata ne. Eso still ya to amoa ene ye meyire ne me na ena ante ne me na ena ante ne me na jante kro no omle. Hello. Pacho. Hello. Yentie wo. Yo, na me mo anu. Yeah, wodo. Ya frame na cha me presi iti reason ko dia. Yo. Ya, na mo ko ga me san pesa de kanta. Wo so. Last week, my friend, one man, or one and seven, and I'm a secret, the Yamo. Na minimum will give you one. The minimum will be to plan a mama to see us from my yard. Now, and that's the I'm okay. Now, or bad thing. Or bad money is far for the Hamon. You and so what company with Papa, when we send money to put out one now. Obey what I have said, and you never talk about it always. Make you want to see what the man or ben when you're there, yeah. So, no, so when you're barry, I'm to Miss now about my Mammy, but I talk to my grandpa say, why you need here, Miss Perin, my dear, really don't say me and now they are grandpa, dear. We need a minute. Yeah, mommy, you're show one today. Family, who's about of picking up Casa. And maybe just a tree woman. Back was your pani, honey. Hello. Good afternoon. After not and a good evening. Moking a good damn aquaderia. Yentie we. Boy not only to say that boy not go nothing. Maybe I almost said one idea. Now so boy no so anya idea. One thing is sick and some man. One only talk about over. Hello, that I do the very funny and I didn't think about it about one thing is sick and some man. Na ma me pa cho I use ya na permission won komo pa
Wọn bɛ kuma na ma ti na gya denden na bɛ kɔ fɛ o. Eti na fɛ o yi sɛ na fɛ mpatsɔ ma bɔ ɛka yɛ ama nfɛ. Ma patsɔ ma ti. Yane kamo. Kevin fa de twa to na nso. Asemu. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon. Pache odi enti o. Your friend Oba, Nikasesi Ahafumi. You Oba enti o. Ebi ameka, me say when you're ready for Besheba, you can say when you. Obi wo baby, prepared di na kan no twa ahuru. Na ka esi afre ne say maame, nti wonya. Me wo 22 years me nyem besi ne. Ba ma me ne nyem ye besi ne. Tu wo awuso wo tia se ne mu no. Asen ba me ne secondary school, wo maame ya Oba betina. Nti o papa se na, here na wo maame no. Ai say wo ye. What can I say Niska? Ati safi. Wale. When you're ready so better ba, man you're ready so be nyemawo, ne da ase. Enso da ase abusuafo. Me kwan. Ere Sompa Nkomo na si. Nyame adom no dom for the domain ya. O china so e beto aso. Oheneni